okayfm 101.7. And I made a simple message be ena emma wo. If say you share home cry, you sua de kakra, ewo Abrabopa dwumedie so you become what you think. You become what you think. Dia wo dwene no saa na wabrabo beye. Dia wo dwene no saa na wabrabo beye. Obetimi enhia obi na ohya atade bi a efe. Waya atade ni neat. O say nipa wodi ne ho ni. Wobetimi afa saa atade kro no a na wodi ama obi fufuro eni na awotwe na saa atade na tete na ntokro edem atade no ye the reflection eda nipa na adwene a eda ne tirim eda ne ade adwene eda nipa ne tirim no eda ne di e na appearance mu. You become what you think. Enti atade ba ko be a designer we be a efe pa wodi bema nipa ba ko wo sha obetimi a sha atade na da bia won na atade no ye wo fe Obeshia will be for the same dress ne bema no and the same shirt ne bema no nanso any be 2 weeks no na atade na bottoms ne kra tete na ye basa na afi kra de aye fi na ntokro de dem every se nipa no ne mindset no a reflect ewo ne wo ye ne ho de wo dwene ewo wutirimu no sa na wabrabo eye de wo dwene ewo wutirimu sa na wabrabo ye eti se ne wabrabo sitie ne sa wo mpa Esa said ye wo wutirimu no wo dane no na wo sesa no. Entina Bible say, be not conformed to this world, but be renewed by the renewing of your mind. Be transformed by the renewing of your mind. If say wo sesa wa dwene wa brabo besesa. Say wo sesa wa dwene a wa brabo besesa. Say wo wa adwene bi say wo ye bibia na enye ye wo ye bibia enye ye da. Say wo wa adwene bi say wo ye hopeless a wo be ye hopeless. Say wo wa adwene bi say wo nya valuable na say wo nsombo a saa na wo beye wo ho sa wo wa adwene bi se wo ye nipahunu a saa na wabrabo beye nanso se wo hu se wo wo daachi bi a e wo kwan a wo fa so a wo ye wo ho e wo kwan a wo fa so a wo behave e wo kwan a fa so a wo toto niema my dear you become what you think etiene mi busa wo se adwene ben e na wo wutirim adwene ben e na wonya if say wo hwe wabrabo na se wani nyi wabrabo no ho repercussions ne ramification ne results ne sunsanso a unya wo wabrabo mu ne so wani nyi ho dia any change the way you think ekwan ofa so dwene ne sesa wo sesa the way you think bibia besesa entina one of the wisest men what na wiase Solomon eka ye wo Proverbs say as a man thinks in his heart so is he said the nipa no wo dwene e wo na koma mu ne sana na brabo ebetie Etu nza wotimi hia wo bi wo hwe ne nipa ban ne wo ye ne ho na wo hu na adwene a eda ne tirim etu odofo se wo pese wa bra bosi wo yi di kan sesa wadwene e se wo amfa niema bi wonyi niema bi a wo wadwene mu wo mindset bi a ya cake wan to antwene a enya de a wa bra bo ne be ye se ne wusi pe na emom ne se wo manyame asem ne transform wo mind no a you will see yourself differently. You will see yourself the way God sees you. Ube hu said the Yankopon si hu. Sa won sesa wadwene ye be ye say you are a product of your past. And ye may be a chamu ne ye may be a two ebe wo sa na wabrabo ebe ye. Ade bi e course last year no this year sa na ebe ye. Sa na wo hwe animu nti sa nso na wabrabo nso ebe ye. Anase wo be ye a product of your circumstances. Baby ye wo to ye ebi a wo tu ohiem ye wo tu abusuama nipa mfa wo nya hwe wo bedwene se sa na wabrabo ebeye fi se me de ye ye hiafo wonsa wote sa nkomo ne pa ye de ye hiafo eti ohiamu an ye bewuo wano ene wadwene na wanya no sa na ohia no ebeye wo obi be free the same background nanso obetimi adwene se I can have a different life metimi anya abrabo foforo sa nipa de metimi anya sa abrabo no nto odofo mi busa wo se adwene ben ne wo wutirim sa adwene na eboa wa na se emoa wo efsa adwene bi wo ho e wo wutirim se wo awogitum se sa adwene a me wo fa me hu se mansesa me nya ye da adwene a me wo fa me hu se mansesa me nkomanim da adwene a me wo fa me hu se manane da me ho a emoa wo bi wo ho a wo adwene bi se wo anwie sika wo nya ye wo bi wo ho a wo adwene bi se wo ani obi kunachi a wo nya ye Wobi wo ha wo adwene bi se wansisi nipa wonye ye saa adwene na wonya no saa na wabrabo ebeye de wo adwene bi se wo de adwumaden na nyamesuro ne Abrabopa bedi ye no saa nipa na saa ye de ne beba ntimi busa wo se edi adwene na wo ankasa wo dwene fa wo dwene fa wo se wo ye onyankopon ba wo dwene fa wo se wo sombo wo dwene fa wo se botaye bi da wo so
Ebi says, I will read one of my favorite verses. Genesis chapter 1 verse 26. Wasu onyankopon bo ni subane ne seso in the image and likeness of God. And was by day was a bedina body nyina so, which means that there is a purpose on your life. Onyame bi ne bo wo and wo bo said ni subane ne seso no de ba say ne niama wa bo nyina bedi so what the mandate be what the adwuma bi ahye wonsa. What of us ana hu ana anaso hu se wo ye nipa hu no ye kwakwahwe akwa. As a man thinks in his heart, so is he. It is a once a sawa jene and fa ho, once a sawa jene and for one namontu hua, ubon se wabra bono na atuape. Sawa waria sena wa jene ya wo se, sa waria we enye ye da, wonya waji so be bibia fa ho. Nemo sawa wa jene bi se adie we de mi wo mu se mema na ye. I will do everything that I can. Say the be aware be succeed here. You will act differently. Ekwa be fa so ye wo niema no wo ye na sronko. And until sometimes your cousin say, "Oh, kwa wariase." Now, what Jimmy said, "Me dear Drew, dear Mejaya, Ubejayampa." Nemo, what the same what Jimmy said, "Baby, I make kono a road and I say a choir me for say you no returner." Oko to how you ask yourself, say, "Or how bena makwako to me na dia na meye e dia solve a problem no." But the moment I ubenya Jimmy says, "I make kono how ba Mejaya no Ubejayan swampa," you will not fight for your marriage. You will not fight for your children. You will not fight for your family. If it's a when you be say how the bar won't me and your home she. Nanso abrabono or could be a da when you say Johnny free or besa quacotuno baby. Son a life for tea. A dear be a horse, a one consa or cornoa. Wouldn't you experience a here for the next level? Enti a brebia ubenya Ginny be say baby, I want away a stack. I had the ma pim, mini baby I call my brabo atwa peno, san or brabo ebeyentiane, me say, Sissa one Ginny. Memma wagene nkoye de nipa bia kan fa ho se wo ye nipa hunu wo de ensi wo yie wa bra beto apen de nyame aka fa ho no ene na gitum. Bible say, whose report will you believe? When some na abagie die obagie wo background baby wo fira some na die obagie wo mistakes no eno na abagie die ana anasa obagie de onyankopon aka e de afa ho no ene me hye wo de se de nyame aka fa ho no eno na fa hye wadwum na dwene saa na wo dwene saa e de nsesa ene yedie bebro e bema wo kwa wo di nkonimdie ne confidence bi na beko e se wonim se onyankopon ka ho na wo ka ho nso de a ene wo beye nkonimdifo. Enti remember, you become what you think. We any message amede ma wo ewo Abrabopa ejumedie so. OKFM 101.7.